obetu ne se banchi mama nsa no boafo ye onga mama ne nsa no boafo ene onga aide be ye aduane just bread and pastries e de just hot kenke aba dokono papa bia ekoyie time eba mesha time eduro no nso na etu malawiase ama ye ho atoye ensem o ye de esomo enanumre yi e wo hot bite kase bon de di makotene no ebini etuo bi akasa ewo ho Central Mosque namso ama ye kyerese enipa be ye dudie wo mapra Savannah Regional Police Command akwachi nipa be ye duonu nsun bi na efade ho I see you adwumakuo no de ato aban anim se aban nyumanfo ne kese pa no wonhwe no wonye hyehye se de be ya wo masetena mu ebetimi akoye afifufuri Atoye mantem soafo Honorable Joseph Nelson ono so achem se Minerals Commission ye hia wo mu yie ewo Inzema East Abatom Peswa so edi endia Gun Amnesty Program ya aban yi ede abano ababeto dwa se Ghana National Commission on Small Arms and Light Weapons for se eba mantem ahodu no nyina enkran ene di kan amanfo ede wo matuo aba Emergedifo bi kasa wo mse wankasa wotiri ho a yeyi wayibone na de omti omo kasa ne se enema bi nkoyie efa neema wo matuko omo de aba nipa bi age aboso no Captain Nkrabia Efadate retired ye kasa yi ne ba preko pe ejira mra no dendenden edien bone enwaye na Bunu East Regional Acting Police PRO ASP Apiadankwa wono so achem se kankwanhyi a esie no enya baifo na ekuye eya driver fo na ekuye adesrade sronko na ekuo bi dia to aban anim se beya leap program ya wo de aba no wo ntretremu ema bi enso akunafo so ensempi kan wenum ho ne de somu sakase bo fi SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esomo enanumre ye frɛ no hot bite no eyeme AKOSUA ABOAGYE wobetimi afam AKOSUA nhira na de nyame ye hira no mene medoba ADWOA ASARE Afei yenhye ensem na se emfama mo na framantemu ho ena yehye kasebo no ase ede afriye kasei enipa be edudie etuo aka wo mu ebi eprepra ya aprosifo nso ensa ka bi echese ba bi da no kora no anu odin ye pa ne nyina ene se ho Central Mosque ene efiade yi wo mu kohie ese de bra no bia yenuanom nkramofo wo mu hia dem mo no wo ko bompaye ekire Allah no saa ena ene Boxing Day so wo ye ne pepepe na wo mu wasori dem ho bompaye no wo te se enkrofo bia ba tutututuo e wo Central Mosque honom na wo mu hunu ye ne yese mrantie be ye enum bi ya wo mu ehyehyehye ntade akatakata wo manimu a obia enhye da ehunu nipa ban ene nipa su a saa emrantie na wo mu eye wo mu ne betotu atuo no ewo Central Mosque ho na omanfo na ewo asore dan mu a ebom paye de wo mu yemhye wo mu yie pa ma obia epebabi ediniti afa na wo mu se adwene potin ya etai se tututuo na chidie ye kasa mprempre enya de se wo matimi ede ababeto abonten na emom no nipa dodo no a egie di se ukopie mu ewo ho no mu a ade baako a wo mu epre hu sesi ane imam panyi a wo ba beda eye muslimifo no ano na nipa wo pre imam no asa kwakwaye afanu mienu wo bia epese wo push ni nipa se de be ya wo betimi enya sa de bre no na nipa binom egie di se eye saa ade no na akwakofa etuotutuo no ede aba enti ye kasa ide aprosifo ye bambofo atimi akopie mu ewo honom ama wo mama niema no adwo kakra nso ye se aprosifo no kura koye no se de na situation isi fate na esese wo mo frɛ emema ma no sojafo no na wo mo so ebababo wo machi dom sense se de na edom na ye honom ma no na ani enyan na wo mo a wo mo prepra ye nso ye de bi akopie mu ewa ya sabia ya empinifo ehye wo mo na Owura Muhammad Kija wono na ye emabunu no kandini ewo mpotem wo kiremu ese se de ade we ekọ imam asemi enye new eyade bi ada ho be bosome kakra nie na asebola so gya na dwoa wo honom a na asa apagya enti adesrede no wo mo de to aban no animu se wo mo hia regional chief imam de na mom se ade baako ebe mo obi appointment keke na ekwa kofa tututu am obi abepira wo ho de enya de se wo mbetena se asoso kora nti we de adesrede no wo mo de to aprosifo enafe aban anim se wo mo mra mu se de be ya
ho central mosque honom no asumdwe ebetimi aye adwuma. Me can we send Leicester Ghana Limited Omodi Young toothpaste in a brush. Abedja so hot bite Kasiebo and a Wutie Frisumpa 106.5 FM Accra. Near the Brunyai and a Savannah Regional Police Command is woman now motosuna Brunyano. Yes, Niawono, Yankasan Crofo, and Question Tampe. It is Yawu Yesua, near Ninano, ye celebrity, ye shafano, near Kai Sesedi Yankupon, Edo, we are so then a double baba cope, a jim quiet squeeze by, yes, woman see a name, no fire bonnet in Womumaye. Eti Yesu aba na no nkyesa se wo fa kwambone so na wo abrabobone eti wo mutu ana mo akwachi nipa be aduonu nson bia sa nipa aduonu nson no eye de friend drug related offenses enu ye enubone hu dwadie ni mu ehye ni mu niema bebre na we de obi be se join yen ewe Facebook no ho be hwei abrantie bia na tade bia ehye ni niema egu na nimu enyansam ketewa kura wonde eburo nya no a ye ne abre no ankrofo chaade a ebite sompa chade ye 1 January ye ba be chaade yi na no sompa 106.5 FM Accra nso ye ne nam nkrofo fie ne ye che omade ama buro nya ye omode omuhu bi da no na omode enubone enu enya papa ebi kra ye fake drugs ne ade ebi kra aye tuduro ene wo maka bomu no omudi di dwuma enti yakochi nipa be yaduonu nso a eye Savannah Regional Police Command no ene tu sa na monti yedi bronya no na police fo nso na machirichiri na masiase a wo mo bo adwuma wo mo sesa exercise ye course yi wo mo ko salaga da mango bupe ena bole ehon wo mu tu sana na wo mo mpesa abonefo sembe koso kora bronya yi ye Yesu a na ye kai no na woda no a Mary ni Joseph eno aho nkomo ne yedie enye se obi fa sebo akwanso akwakoye boni bia na Ghana Police Service official Facebook page no eno mo de to was December 26 ya eye ne ya ena wo mu etu anamo wo mu chi ema akra kan ho enye se mema nko an we ma ka ho narcotic substances bit is upon some tawe ya emaburu chi ni wija ne pohe na tiefo mo me ha oba bia wogina ha we di bi kuta no na ewo polythene bag tuntum mu na we ha oba ya wogina aso oba wa wo fofra onya ncha ayi ne hunsuo enya nchimye na enchimye bia na wogina ho na yakata na nim yempese ma na de ya na yakatakata yeso kakra eti yakata na mo be hese de weed no esikuta na wo rubber tuntum a wode kire se weed di ni omo hwe na yababa abecheme eti Savannah Regional Police Command for Chinipa duonu nso 27 obeye wadaso no so ka ho ene tirinwi no mini se mpese ni bi no aye se ayi artificial dreadlocks ni bio so local dreadlocks ni bio no waye no wada ha weed ni kuta na police for so che wo mo no ene omo de wo mo tena ho no omo de ene ma omo ehu ye ni na egu wo mo nim ene omo twitwa mfonyini any video ene ese mo hwe eti sa won so te wo na sa agobone ni dwadie bone ni bi na wo ye de a ene police force wo mo town wo mo di wachi pa ye be che wo enti we ni nsema mpanifo e de atodwa wo mo sesa abre nkrofo ya che wo mo dem wo mo guso ye nhwehwemu na ebrepamu no ne wo ho bia no wo mo de ato Ghana fo anim Yatoa kasia no so ewo ensemfoforo emu Industrial and Commercial Workers Union ya yetweniti awa efre no ICU womo ede atu dwade de srede eto aban ni mu se ewum se eniema edandande na mum nyame yadoma yedi bronya ye wie ya na esi afefoforo ni mu a aban enhye se wo betimi eden hyehye papa egu akwan mu se de be ya aban adwuma yefo nso no wo betimi enya wo ho kakra na wo kirem se ya rehu yie paso obu ho timi ya adwuma ye emfihie duonum 30 years 40 years no bekwa ahomedie mu no na hyese woni hwe woni bibia wo hono mu a ekire se wasom kura waban mu a etisa na wo kiremu ese nya de on beka se bia ban na nya hwemfa ma wo mo anya bi kura no NDC aban eba ye exchange rate sese abebie gina no tum se ekoye inflation so ye teba single digit ne ade a interest rate ya tetetete so nti eniema hodo bebre e na ban no aya esese ye bo na baso nemom ye bo na baso no eye abanyuma ekuwa hodo bi ti se koko board fo ti se PBC limited for Voter Star Textiles fo ne wo mom kekeka hu nyina no ne nyina no eye abanyuma kuwa eniema ense da nkoye nhye nkuran e wo ho enti sa aban no so bedandan niema ni a enke betimi aboa trotro for penyini Emma Teachers and Educational Workers Union tewu ya wo so eka ICU for no Orua King James Azotiba wakasa chire mu kakra. The year with its challenges also had enabled us to sign the condition of service of the Ghana Education Service finally, and then we had what we were asking for, the
continuous professional development and skills allowance upgraded from 1,200 to 2,400 effective January 2026. And other conditions of service issues that were amended have all been signed for the Ghana Education Service. Odipa yetine ne sesie yi eye King James Azotiba wono ene ye churchofo panyini ema Teachers and Educational Workers Union eye tewu ekonu a womo so eka ICU fo hu. Young toothpaste and a brush hot by te kasebo and a wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra. Western Regional Minister Toyamante Muso for your Honorable Joseph Nelson. What the Sedibia to obey him Minerals Commission, our Moshe or Maya Goody to whom Jumedia Hodono. As I see to Omakachi, our Inzema East Municipality, normally or SOMPA, as some Ghana for. Was here Basse betimi a Bomo Mujumedianua. Yes, Jumediana wants the man and Potemona Dimo. If there's a Minerals Commission in Niwa, will be I near. Sade sedie nyina ababe tudie fi so anti-illegal mining operation bi ekoso ewo Ankobra River ho a nipa bi afasabo akwanso etu agudie na eye bone kese pa na omo yediti ansase no na se Western Regional National Security Liaison Officer Brigadier General Musa Waja retired ebra wodi task force anim no mkoche Chinese fo mienu bi a wo mo ne excavators be yenum no omo di djuma no na aya tete kese pa na enzema isikropon no ewo atoye mantem mo no eho ye hotspot kese edema illegal mining de fa ne galamse djumedie no amane muso wo mo ye kuafo wo mo nsanse omo di ye kua no ya je free wo mo nsam Ankobra River nso ba bia eduru pa ne se de wasi adore na waye brown ni green ni red no se woni bo so kra wo ye mbehyew eti Brigadier General Musa Waja retired ede de se de atodwa se eniema bi ekoso asese illegal miners no a wo mo afa kwati kwan so eye bone kase no ano ye dendodo eti se Minerals Commission ebi pampotem ho a ebetimi aboa amoma som yi. They are not using the permit to reclaim the land, but they are doing operation which is similar to small scale mining. And upon confirmation from the Nzema East Municipal Assembly, we decided to conduct a dawn raid this morning. We discovered 5 excavators, but because of the nature of the terrain, we were not able to track them, but rather collected the control boards. We have also apprehended 2 Chinese who were working on the site. We discovered that fresh holes have also been dug at the site area, which confirms that we are also doing small-scale mining. We enti kasa we nyina ye Brigadier General Musa Waja retired. Wono ena Western Regional National Security Liaison Officer eno ene wo kan san semina eno chi na Western Regional Minister Honorable Joseph Nelson so ede ne de to so na sei ene wo kan nsem. The problem, to some extent, is structural. The Minerals Commission doesn't have office anywhere from Wasa East all the way to Domoro. No office around here. And so I'm wondering how they're able to police even those companies that they have duly given license. And so I suggested to the minister that an office be open at Nzema East. This place is a very active, mining municipality with a lot of it, the mining that goes on here being illegal. So the Minerals Commission must have a presence, a very solid presence that can take care of Hunter West and Pomo area. Enti Hunter West ne mpatamu ne nyina no Senka Minerals Commission wo ho anko betimi de wo nan asifom na nipa bone fo mafasebo akwanso tutu gudie na gudie na wo mu tutuo na toye mantem mo etete wo mu nsu wonsuwa no wo mu nsase no wo mu atimi ye ho adwuma atoye mantem so afo no Abu Joseph Nelson wona de sansemi atudwa sompa kasebo ye de asomo enumere. Ghana National Commission on Small Arms and Light Weapons for ena womedia to just say enkramantem sisi a womu na ehura di kan e wo Ghana Amnesty Program ya aban ede abano na bosomi December ishase ena aban e pause adwumadie ne ho ntoma se womu ba be adwuma na Ghana Amnesty Program ni nyina enchiremu ene se aban se nipa dodo no a na wo Ghana hanomu a womu kitakita tuo ebi wo atuo ehhehye womu mpaase ne ade a sabe saa tuo no nyina womu timi didi bone mane ye yobu wono mokora ehye ne ho won register ye ewo aban mu na eniema hudu bebre no womu tade saa weapons no eye enti Ghana Amnesty Program ne ba ye se wankasa wo be free wo pemu na wo tuo bi hye wo mpaase hye wo dan mu ya won register ya wankasa wo be surrender saa etuo no ede ama ban wa bra
wo ne aprosifo enya asem bia se bia wo di etuo ni kwani ese na den na etuo hye ho an register ya chew da bi aban se we no ye nchi wo bia wo mode afiri wupam na fabra na eno na ye Gun Amnesty Program no na bosumi ya hyase ene wo mo hye ase panyini a wo ye executive secretary Emma small arms and light weapons ekuo no Dr. Adam Bona wono ne yede no ato saa adwumadie no ano na wode ato dwa ya ene aprobo bia wode koye ewo National Mosque nkran hanom ekotia National Chief Imam ne naso ene Muslim community ni kodi nkomoto atwadwen wo kire mu ese beye bosome baako entam nie ya wo mede program no eba ye no enkramantam na ahura di kan se nipa wo mu wa tuo hyehyehye wo mu efie ni wo madan mu a wo mu register ne se ba na amanfo e de atuo no eba wo mu ban so ano wo magye no wo ma register wo ma gye egu honom na ebia se nkasa kire bia na se bibi na wo honom a na ekuo no e de ama ne agya wa ma akọ ofie na wo kire mu se ye kwa nim no wo mu bekoso ahye omanfo enkuran se wo mu fa saa ne ma we nyina mra se de beya nipa bonefo sam ne ade ekoso e wo omai emu crime rate no eso ebetimi ate na wo kọ na nyo no nko ne koye enkramantam regional police commander DCOP duty tuaruka wono so eka ho bie ene wo kire mu ese so obu ho no mu a ehu bia ba be hye mu so wodi etuo yi ebebai aban anaprosifo ebeche no a bibia saa eni ho enti se wo etuo bi hye wo dan mu a adawro mafa peda wo mu na asomdwe enti menya adwuma Me kan wo se sompa kase bono wasugu so a wutie fi sompa 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited omde ya street paste ne brush wo mo na agi tata time heba me shanso agi na kagina mu kama na just hot cake bread and kinky no ye just hot kinky kase pa wo mo so agi tata na onga mama nsa no boafo nso so ma na wakwaba na medima fo heba center nso wo so ama ne timo ye ne da ama na bruso a wo mo nyina eka ho na ye de hot bite kase bo esum mo e de afri sompa 106.5 FM Accra na yet was so akonsem foforo so no enna honorable Elizabeth Ofosu Ejare wono no so afo hwedwadie eso na emma wo mu didwa wo Ghana eni Togo ahye so no wo mu so wankasa woti ho yeyi wo yibone ena nsem ha ensem ha ne se eba ne se ne yete ne se ye no ane se na amene afo ne yekwa hata na sa wo ne yekwa koyie se meyi betimi asam mfifire aye adwuma so mo mu ntiri mu nyina ahonhono no mako Togo so mo kofa ne ma de aba no mo bedu Ghana ne Togo ahye so a na mpanifo mo na se ye tax force mo heso no no ma gi mo niema nyina afiri mo nsam na emmeya ye mobo abatan ebi eye single mothers a eno no mo de hye wo ma ebi wo mo kro no mo nya adwuma eno mo de hye wo mo kru no enu ntia ba ne sai eti Honorable Elizabeth Ofosu Ejare wo mo se wo ye oba trade minister wo mo se wo ye oba eti wada asore utonko nso anyane na emma wo mu didwa ewo Ghana Togo ahye so akofa ntoma akofa ne ma aba ama mpanifo mo ahye so agye wo mu nsam sika nyina wo ma gye wo mu niema nyina e de aho kire kese na abre wo mu ewo Togo Ghana border no so eti wo mu haw kese pa no na enam se Honorable Elizabeth Ofosu Ejare ye oba tan no ye oba panti emeyi wo mu so mo ka guta women's wing ne ho no wo ma ni abre kese pa na owura ri Victoria Ofori wo oforiwa maame owura hire Victoria Oforiwa wona chechie mu che yensencho ni oponchecheku ene o chem se baabi aduru ne de ano ye den dodo abrabo kakra ye bo abrabo ye nyina ye bo akwa kire Yesu ye kofa ne ma ba beton ne nya kakra di so a na ye du Togo Ghana border so a na eno no bambofo wo ho mo agi wo mu nsam sika ma ekom ene amane hunu ena ato wo mu bronya bre so Gaso, ena yakoto. Yakuto mana yapape. Na please for the CIA. Ya kwa ya de ya tuma ne ma. Omo ko trouble na prayer. Omo trouble, omo ba. Ona bedru no mu beyi ni ama na ye. Na please for the CIA ni ama. No ma tetia no mu this is the secretary. Tuma white bia wo mu a. No ma chi. Esa ye omo design. Design come me ya vector ya chimi ni ama yi 24 pack e so 55 ya chimi ni ama yi 24 pack na no sit am problem our work at the 1st December market almost ya chini ni ama we enti owura Victoria Oforiwa na ekasai wa mo de design wo munim wa mo akotoko akofa ntoma e ba beton single mothers e bi nso so abehe o mo ma Mosi designs ni end ya police for achi wo mo kwantimfi yetimi yi wo ntoma be 20 be 30 be 40 ene me ya bofom
Eto mu tem say Honorable Elizabeth Ofosu Ajare a wo na wo ye Trade Minister wo sre wada e ma ne su e ma ne bre the police for the ye wo mo e wo Togo ne Ghana hye so no wo mo homete wo mo getse kakra wo de bo bre na police for agye afa yesi etimi gye won to ma ne yetitim a wo mo ni ba bi wo mo fire eti we ni nsem wo de to ensentro ni opo checheku animu a wono nso e de aba be so sompa ye ne yetiefo yetwa hot bites kase bono eso na owura divine efa date eye emranim ni wadi mfihia no aduasa enan na mejidi se meka efa date yi wadwene akoba bi eye de wodwene no a retired naval officer captain Nkrabia efa date ne babema prekope eno no ne ba no so eye lawyer na ye kase wogina mra no dendenden wa Accra Circuit Court ni nyina ene se wo mu esusu se wako ye deal bi a ewia amom nam so ma businessman bisika esom 800,000 Ghana cedis akwakokam na enchiremu a wo mu nyina ne se wo se woni businessman no ekọ agreement se wo bepe excavator eye fidie muruntum akese ya galafo eyusu yi wo bepe bi ato e de ama no na onim nkrofo bi a wo mo ton excavators na owura no betimi enya no saa 800,000 Ghana cedis no na emom no kure wa asem num se no wo mo kira saa nkrofo no wo se wo mo ton excavators ne kura no excavator no na enya saa nkrofo ne dia na nso si akasese ye krono ade ana wo bibi no wo mo kofa ye no wo mo so abeton ende ye nheda enim na wo mo kire mu se enye owura no nko a ena ne ho akwakoka e wo saa asem no nipa mienu nso ka ne ho Mauli Awaji Amenyo wono ye carpentani ya wadi mfihia no aduanan enkron 49 years ena Jean Tao wedie obeye China ni wono no waye warehouse manager ya wono so eka saa asem no eho ne yede nipa miensa ekopie mu e wo court no entansa yede abom se wo makeka wo muti abom se wom ebewia wo bisika ana wo befa kwa abone so achinchim obi ensa agine sika ena afi entro eno so eka ho bi enti 400,000 Ghana cedis bill ene yede ema Mauli Awaji Amenyo no ya saa 400,000 no etiginafo mienu eka ho ya sese anya bi kura baako etimidi na japade ne niam ahodo bi ba ebe kirekiremu na China ni no a yeso wa ye warehouse manager no won de ye kase wode ne ho akanwura ya ye nhunu ba bia wonam yese Reshan Mahanta bi nso eka ho wono so saa wo mu nhunu ba bia wonam enti divine efadate no wono ankasa ne papa lawyer Nkrabia efadate captain retired ye kasai ne papa nankasa ne file application no ewo court de ma ne ba no enti wo gina mu pa semranim ni atwitwa de age ne ba no na ye mame Evelyn Asamoa wono ene judge panyina wotena asem no so wo sese de ne mesi fe kono de wo mbetu ahyeda enti nyame ya domu a afefoforo ne ye besim no January ne de to so aduonum yensa 23rd ena wo mbesan afre asem ne biu SOMPA 106.5 FM hot bite kasebo ena wugusua wutie chance nonum empemu ayedi koyem ne koyenim no ena Bunu East Regional Acting Police PRO ASP apiadankwa na se Bunu East hono wono ene opanyina wokasa ede mamantam no nasmo de atodwa na se durubro nye na se nkwanhia bisia ya se durubro nya de na abaifu asore wo mo pemogya anom abaifu yi o manum mogye o e wo kwan no so ni ya keka se wo se monkama no ntum enya baifo bia na epemogya anom ya driver fo mo ani na ho a driver fo me pentema kontema ko hie wo mo agu wo mo na hie gu nya bayisem bia na se ye fa ni human error no bia a driver fo a obema na ni ada ho no obeye ne sefata wonye no na ama na abasa bro no ye nsentro of mame otutu atuo etwetwe nkomo no ochem se wo ye driver ni na duru bro nya bre na se o manfo so wo pentema no nche se wuko hye wo mugu ba bi se wo ma woni da wo sa aboa wo na wo de wo mko nkakra akra na ye nyan se da bia na abaifo na da bia abaifo na wo se enkwanhie si no emu oha nchemu be ye aduokunu num 95% of road accidents no eye de fani human error ya anya witchcraft enya bayisem anya wizards ne witches no na eye ASP dankwa de futu ama driver for se eni da ho eni pepeye na obema bambo ho nsem ahia wo no ene betimi aboa ama ye nyina ye bekọ ababedra somdwem ye ma abaifo
enwene wo mo ho ene mogya wo mo ba be no mo wonim se ye ko bro nyase mu a minim se ye bosom bi na ta kire se nso hye enipa adwene mu a ye ko bro nyase ya accident car kwanhia akese na ya esisi man ni mu me de ya amanfo se abayifo asole anase honhombone asore me ye professional police researcher egu prosi akache no a nipa na a human error. Oshe total number of accidents about 95% a human error. Abase sebi yen kurasifo ye free nkurase ebe krum se ye bedidwa enti ya na nipa dodo na abegu city centers no enti a driver for adwumaba wa okohe station na ebi aka mienu ne wo na emum passengers egu ho ye be jese car be cars be edunum ne betimi afa wo mu nyina enti de wa load no sebi obeto ne bo akọ open tema kwa ba be fa fofronti no speed over speeding ana obekọ ai eti over speeding ya na ekuye me pentem enipa na gu ho sei eni esika ba mami ko hwie we mu na memra mpa na we hwie wo mu agu ampa ko hwie wo agu nsuom akohwie wo agu kwan so akohwie wo agu ampa afa o se wo kwa ba no no kra hwero na wa ma na ni ti ate da baabi enti yenyina ye ni da ho na no na ASP apia dankwa ebewie no ene wo sese wode de sredi etu yenyina ye nimbro nyabre bia mu utu kwan ne makohia akronfo kwantimfi akronfo say hey shut up give me your things for sick one tum de ekuta ubi afama no na won kwa ho hia ese wo mobile phone na ekuta wo no o won kwa no ho hia ese wo mobile phone na ekuta wo no won kwa ho hia se wo bag na bo wachie no won kwa no ho hia ne wo wig na ekuta wo no ya se mo akronfo yi wo se sa akronfo de ka so mo pe wo wig na kura tu na fa mu wo na ye hu se di o natural se di o natural hair city e ye hu na de fate dem na jai se akronfo abana de niam esie na wudi usika e hye wo pietom na wudi usika e hye wo chi na wudi usika e hye wo na ho wo wansi abo na situ sika ye ba be yi nti on de obesere se duru bro nyansa yi a obi anhwe ye mpesa se bibi sa besie police fo ye o mafam de nemom sa akronfo hye wo kwantimfi na niam bi kuta no mo so o mo pa fa de nyina ma wo mo ana wo nso ba bia wo tie no wo kofia na wo hye wanim na wo hye wachiche se ye security conscious de wo kan no enyi nipa bi ani obambo no ekuta wankasa mebo amanfo ho anobase obi anto na adwum no nko ne nyuma paso efi se police fo ye wo ha se ye bebo mo ho ban ama holidays ni afiedi enimu yi na emum ahobambo ne beba ahobambo na start every wa doorstep a friend personal security se wo bo wo ho ban ya ana obi etimi abeboa obi ebi ne se bi onko nante esumu anadwo a ye wo nko a baby a wote e obehwe se ho mfufu kanea wo ho obesoso won kanea wa apono nso obi a obetoto wa apono ana se wo de locks papa ebetutum wonko ye no de obi pushi ya na ebie na wanya ho akowo dem afi metufu se prosifo wa bontin a ebebo obi aho ban de na emom in the event se ebi a wonam no akohye nipa bonifo obi na watwe wo so se kan wo se fa wo phone bra fa wo sika bra mese wo ni die mu a don't hesitate fa sa ne ma na wo hwehwe no e ma no de wo pe bia nyame fa sa ma ukrohia kromfo na wo se yu hu ne ma nyina ma na fama no eye se wo de kwatere kwa bedru fie o eye se wo de kwatere kwa bedru fie wo kwatere kwa wo de wo we gatuma no wo se wo top ma no wo ma no wo se wo pant ma no wo ma no wo de ne se wo be kwa kodru fie ene hia fa afon ma no na ade ma no na aboa we ye futuo Bunu is regional acting police PRO ASP apia dam kwa wode to sofo mame otutu enim eye sompa tachimai 106.1 FM womo ena di wei ebesom sompa kasebo Yetwa kase no so ewon semfo mu otutu akọ ede ama ban senkebe ya livelihood empowerment against poverty eye leap program no aban entremu se de beye akunafo ne kese pa wo so ebetimi enya eso emfaso na saa desredie yi amanse west mensi krache onunyamfo Eric Frempong ena ede to aban anim na wode nsem we nyina etudwa eye enebro nyabre ya ye di boxing day ya ye chade se de sompa che de so ye che ye de nyame ya dum a 1st January no
wono so eboaboa nnuane ahodoɔ bi ne akunafoɔ ya wɔn ɛwɔ amanseɛ West Mensi no emu enyina ye frɛ wɔn sɛ wɔn mra na wɔn so bronya no wɔn medi bi ɛma no nyɛ wɔn de na wɔse ɛyɛ rehu yie pa sɛ ɛma mpanyimfoɔ ya ebinom wɔn fie kɔ anim obi wɔ hɔnom a wanyini ebia wɔn hyɛ dani abusua bia ana wɔba bia wobetimi akɔ aba edi bia mana so no so enti sɛ nipa na nya afeda ne beso a wɔte hɔ saa mɔbɔmɔbɔ ɛkɔm saa ɛnu nti ne wɔsrɛ sɛ nkaban no bɛyɛ nhyehyɛ bi kura no ɛde ama wɔn na yɛ ntwɛn ɛma afe no bronya ma ansa na obi akɔ akɔyɛ saa nkrofo ya dɔyɛ a anka betimi aboa no wɔse wɔno sɛ MC die o adeɛ wɔ yɛ adeɛ a wayɛ pa wɔne na busua afe bia wɔn yɛ enti afe die no so wɔn ka sɛ wɔn bɛkɔ so ayɛ na akunafoɔ nso sereɛ aba wɔn anim ɛna ɔno aboa kyerɛ mu no sɛ nyame yɛ wadom na ɔto wo nsɛm a na wo nso waboa afoforo ɛwɔ saa kwan no ɛso amanseɛ West DC Ora Eric Frimpong ɛna yɛte ne nkan wɔne yamane boni Ebenezer Owusu ansa ɛne di saa nkɔmɔ yi na yɛnsɛntro ni kwakwa de manso de aba bedan sompa kasebɔ wanenam kaso hɔ no a ɛne artisans bi mechanics yi wɔn wɔ nsano adwuma wɔn yɛ cars mu ahodoɔ ne ade ɛna wɔn atwetwe nkɔmɔ na wɔn se wɔn de adesɛdeɛ bi to abɔnyɛ ne mburo nyabre mu a ɛna yɛ boxing day nkrɔfoɔ kyaade yi na yɛn nso so yɛakyɛ bia ma nkrɔfoɔ di buro nya kama yi na first January ne nso kunafoɔ ne awusia nso benya wɔn die yi ɛna wɔn nso so wɔn de ehia wɔn ne sɛ aban mmoa wɔn wɔ nsano adwuma wɔ Ghana ha na wɔn nso yɛ nipa wɔn yɛ person wɔn nso so boa de fɛ na national development ne bi ɔman ne mpumtuo ne nkan kɔ no so wɔn nso yɛ wɔn afamu de na ɛbra kwakwa de ma ɛne Abraham ɛyinda kosa a wɔno ɛna kasoa mechanical artisans wɔda wɔn ano ɛkyekye nkɔmɔ no se aban hyɛ ne nso sɛ wɔn wɔ nsano adwuma no wɔn ho hia pa efi sɛ adwumadi a wɔn di ne to a wɔn tua ɛboa Ghana no yɛtoto na se a enye yie ɛne sɛ nkwaa no bi wɔ hɔ a wɔn wɔ kɔ school sɛ free education but what bahana na wofuna eje ya mahem me masters no to amama ye bre papa na aban ye yen wa aban wo say aban bo so nsanedwuma asem na bibi ni a otum oda hyem ma ye tum na ye so ye yi ya akomom se ma ye nkwara no ma nkwara no so obenya daachi ama an Robert Sando so okum ha ana se akonfa model so okum ha nsanedwuma fo no ho so ana abuchi ko amanone a wode nsanedwuma fo na wode kikire o man so ye hye besra aban se onfuna ni nkonyan ye side ho ama ye kuro no so afane ntuma pefro ai wasi abrochire Ghana fo bia pese otu kwan kwa abrochire bronya ebe ya abrochire fo eba down yi eho eyensan no adwuma o enya theory ensan no adwuma na yekuro mu ha yemmuo no ho na eye adwuma kase pa nti aban no mfa nani ensi ho na yentete wo mu yie na nkoda no nya baabi emfa mo nan ensi owura Abraham ayinda kosa ɛna wɔkaso hɔ no mechanical artisans no wɔyɛ opanyina wɔda wɔ mo ano ɛna ɔno yɛ nsɛntro ni kwakwa dema ɛkyekye nkɔmɔ kase bo wutie fi sompa 106.5 FM Accra na yɛ ka mo sɛ Leicester Ghana Limited ɔmo de Yan Street Paste ɛne ne brush abadwa so no wɔmo na ɛboa ama kase bo yi ɛtimi ɛdi mo kama eti fe wo se bronye na mehwɛ bronye wo sɛ wo wi akokɔ a utimi yɛ wo fa akokɔ ne sere no a no ayɛ sɛ no ama wo sɛ so ho na utimi de wo sidodo mo twe wutimi di wanimu de no so wutimi frontal teeth no eno so wutimi e de twen nanso sa wo senya wo ansha na wo sia kwakoka akokɔ no ne sere no na akoka mu o wo de no kro na meka kire wo no obi amene ne seda meka kire wo obi ama ne sia sai ama safo wa mene ne se nipa ne ke wo bodo kunu mu a te se ohu ya ne se wa mene ne sia fra ya de ne ko hospital ko ye no operation nanko de Yan Street Paste ne brush chichi ne si anka ne se ebetimi yatu aka na duanim amo amene akofa ha abre no enti se ye kan Yan Street Paste ne brush na nya agro bi ne yedi o ye serious pa evi se ye de bi makoti ata adan ye se ne se akwakowura ne nsunum eti ye kwakoyi
na nka the yas toothpaste and the brush twitwi ne se a enka ne sene da bia hoden eti abata ne mo nhanse entem ene ye bronya yi se wo pa bibi akwache obi se wo ye hampa bi akwache obi a make sure say yas whitening no ebi hyem yas total care no ebi hyem ena yas herbal toothpaste no so ebi hyem na afen so wo de ne brush no so a bristles no emubu no na wo de no so aka ho na aboa agapade kase a wobetimi de acha obi bronya yi se wachia wo dofo bi a wo do no na sent wo nanum na hu kwa befa so aka no a wo de ye simple wo se me do won se me do pa bronya yi ma package yas whitening yas herbal ena yas total care no me de abecha na me de ne brush aka ho ebi a wonte ase ba nte ase nyina ne se wonnim se ne se no nanum sent no enema bi firi mu banti na wahye dade acha no no wo de twitwi ne se abo se aye ne sin yie enti wo di otwitwi ne se wi a ho na betimi akisi wukunu wo betimi akisi wo yere wa di jenne ni akakaduro bronya mu amudidie ampesie ene kontomre estiu ni ade amudi chamonum pen so ye de aboso ebi nso di kobi atoso momone atwim na wo wi a wo se me de koda wo bra me fan yas toothpaste ne brush entwitwi Leicester Ghana Limited adra romanti ya wi nkokɔ no na yɛsen na bɛboa ya me ya wi ne yie no na yɛn nso yɛtwitwi wo won kran no afɛ 050 1619588 050 1619588 ɛna Kumasi 050 18390 338 050 18390 Leicester Ghana Limited yas toothpaste and ne brush yekuram Medima for Herbal Center Dr. Tamada Sosoma ne customers nyina afishia pastor Nyankopon hira ne bampo e de ma wo senya menya mokase no ansamo yare eti wo ka wo se ye stroke mubuo yare sisi yare wo kotodwe diabetes prostate issues hypertension kidney failure infertility in men and women chronic disease typhoid malaria bra yare bay yare bia wo na dro bia nso yare a esa ewo Medima for Herbal Center Dr. Tamada so wasi afishia pa we wo di free pokwase mayira ena se wo kuma senso abua kwa agogo no otuam wo ho eti frɛ no was 0244 774282 0244 774282 ena 0500727215 0500727215 Medima for Herbal Center ye dia yare papa na abro me ka wo se ne boxing day yi ena sompa kase ba wugu so a wutie na ye aduane ye nkokɔ ye akokɔ nkwan ye jollof a Onga Mama's Helping Hand ena wuhia mama nsa no boafo no say ye onga classic onga chicken onga stew onga 3 mix say ye ginger garlic ni onion na ya mix no eno de wo de akokɔ nkwan ne de ana wo ye stew ana jollof bi nso ane de ana chinchinga bi na de fa ho ano nso ne de wachi papa bi a de eno nso ne de enye onga mama nsa no boafo onga chicken onga stew onga classic ebema o kitchen aye shama wo ho eba wo fie wo medidi atafre wo nsa Onga Mama's Helping Hand promised of for and a D abedjaso. Na mo amusimu be ye kenke party na no sompa akra. Ye kenke party kesie bi wa hapa. Na eye just hot kenke for na sponsor ye. Wamu de boy ye chidom. Enti just hot kenke dokuno ye moton kama. Dokuno obisi akosi amudi ya dokuno ni ye. Eye amudi dishito. Any green pepper. Unim de me ye. Me fan just hot kenke noa. Na ma blende. Na ma pe bibi dia wo no na me no mu agya na me say wo so akere me game no was me timi de banana nyina fra just hot kenke no na ma blend it na ma na no pa no me breakfast na me de nkate na me de agum it we de just hot kenke eye tasty eye smooth papa bi and na hygienically prepared me so memfa aburo no nko nika no a ye kwanyam meko ene tomatoes obi say tomato ni nyina wo mu no Woman fidie no makre from no na abanti yellow corn no and wo de vitamin A ewom no ma blend the comment wo ye wo ya fro event bia na sa wo pekenke e de serve wo wo wonso wo ton dokono wo pe soft life e 3 Ghana cedis pe e 3 Ghana cedis pe na se just hot kenke eno no just bakery do make commercial bank echi ho eti bro nyan ese se wo ma wo experience ni easy e healthier e more profitable eno e just hot kenke fra wo mo e wo 025 606882 025 606882 na timi aboa amane amanyina akoyie TIME time heba mission nie sompaka siebonie time heba mission nie sompaka siebonie
time herbal mixture nie malaria bedwane wanu mu ato aduane nya wo debro nya ba nkrofo didie waseme de misika ba na manu mu ato eno nso ne de wusika ba kro na sese wutimi tibidi na wudi kama entinum time time herbal mixture dro yo bia wo sori a na honam nyina ya wo ya na honam tutu da bia na dwubia wo koda na usuro efisade e bechi wo sori fre wuti besi wo nase from the crown of your head to the soles of your feet na wo bre de wo hia eye time herbal mixture Dr. Tafri Jada Wuroma ne nana ena di nubuna ekekesi ani ede ema no enti bomodian so be friend was 0244 417669 0244 417669 na eno ano no wonso watimi enya wode kama meka wo se so mpaka siebo ena wutie na nsema edi kan bobo so bie no ene se Savannah Regional Police Command say omaka twini pa be aduonu nsun bia na enubone ne niema bone ewo mo ho ena Bunu East Regional Acting Police PRO ASP apiadan kwade afutu ama se enya abayifo ne kunye kwan so bra bro nyane ekoso na mom a driver fo ame pentema kontem abantem owurari Victoria Foriwa ekan guta women's wing ho mo se ma omuko Togo ekofa niema ba no omudu Togo ne Ghana hye so a na Ghana police fo bia gye wo nsam niema nyina enti Honorable Elizabeth Oforie Ofosu Ejare woman muso na wontie emanu sofre Western Regional Minister Honorable Joseph Nelson edia de sedie bia to just Minerals Commission no ye hia bi ewo enzema isini hanta isini ne mpotamo se de be ya galamse adwumadie no nso ano ebetimi abrase abobon nsem bebre so na ye home so ye ba ye de dia kanyina ebeto aso Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumika imu. A hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put me at the moon. And yet the Muampa. The said, Educam Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send me 2 months and 8 years. Miss connection and shut down Koye na Esakakra. She say what Peggy Mama Hodiam Bem connection. What about the crow? About the cry? Stroke so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. No. And then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Woodimafo Newa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yinkrato yaso SOMPA ACHEDIE 2025 Yaba Bible say nyame SOMPA pani say ubi konwu nyanka ene erisia mobo enuti na SOMPA 93.1 Kumase SOMPA 106.1 Techiman 90.7 Enkransa SOMPA 103.3 Takwa 98.9 Sunyane and SOMPA 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enisia ene ekranfo edidi na yenko ayetimi agise wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na propose prepa obodu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye SOMPA ACHEDIE ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 5598
9802 meet mu biem 0598 559802 Edia was theater 1 media anasa Blessed Foster na sɛde afi bia yɛ sompa akyɛdeɛ ne mamo no afi deɛ ne nyame yɛ adom a ɛyɛ new year da no ankasa 1st January 2026 ɛna nneɛma a yɛnsa ka nyinaa yɛbɛkyɛ enti sɛ wɔyɛ kunani a hyɛ no nso sɛ 1st January 2026 ɛyɛ new year da no ankasa no sompa branches bia ɛbɛn wɔ ahyeta ɛwɔ Ghana half na baabi ano kɔ hɔ sɛde ɛbɛyɛ wo nsa ɛbɛtumi aka wɔ nneɛma ɛyɛ first come first serve mo amoyɛ bi afie twɛ mu no emu adansedie die mo amunim sompa akyɛdeɛ 2025 yabo TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa yedamwasi yekowie kaseɛ no ɛwɔ amanone na Poplio ɛna ɛde ato Ukraine Russia fo animu sɛ bronya mu ne yɛwei yɛdi bronya yawo Kristo de mfasodie bebree nkwagye ɛna abrɛ wiase enti sɛ Ukraine Russia fo so bɛma mo ho kwan ama Yesu Kristo na wo na nya nsunsuanso pa wo mo so de a ɛne wo mo hwɛ sɛ saa ntɔkwa no wo mo de ne nyinaa ɛbɛba wieye December wo mo man tokwa bia emra wieye na yebesi afefoforo mu no akwakoye ensemde enko a na bronya breyi wo ye sermon kakra de ensema hoduo bi etudwa na saa sermon no ase ene wode aso dwa se ye kasei US man no kra de wo mo ho age Ukraine ene Russia fo wo mo entokwa num se wo mbetimi asi enkonwa na baabi esese wo mo de to no wo mo de ato enti se wo mbetimi amankita hodie no a ekoso no mfasodie bi afrimu abade a ene nke beboa san se free se saa bra tokwa no ehya ase no nipa bebre ena ahwere wo mo nkwa ejapade ahodo bebre nso na asei enti ye kwakowura afefufuro yi wo se enye Ukraine honom nko a ene Thailand fo ne Cambodia fo wo mo so dia bomu dendende a enye asem kuma wo se oman biara ye wo wiase antokwa ne saa nneema no ewo so no bronya bre wo mo fa no nyina enkogu na wo mo nhyase afefoforo nitimi moa ema asomdwe enya dwuma ewo saa amamman ahodo yi a entokwa eyiniti ewo so eno so ena ye gina na hot bite kasebo ene boxing day 26 yede ne nyina asie ede amamo na ensema hodo ede ba ye ne yedi kan abubo bi so dada na nia aka ya ebi a wo de wonya ente de yekoso a Uko ho Central Mosque etututuo bi akoso ewo ho amaye kasa yi enipa beye edu wo mo nso etuo ni bi akeka wo mo ayesi baabi ebi da no kora no eyade se ano odin ye pa ICU adwumakuo no nso ede ato aban animu se afi 2026 ya ebe wo mo nya hyehye pa emfa emma aban nwumayefo na wo masetena mu nsem so entimi enko nkan Greater Accra beto jasa Gun Amnesty eye program aban no ede eba ye no nipa dodo no a en wo mo ede wo motu eba eno so eye asemde ewo hodom lawyer Enkrabia Ifada retired onu ankasa ne ba egina emra no a wo mo ekire mu senyame yadom a 23rd January ena wo masem no wo besan afrene bi ka ho ena yede ni nyina ebesom mo se hot bite Kasiebo na si madwinche kakra mo de fa Facebook live no Veronica Dede ediaba se sompa 106.5 FM akra me ma munyina afishiapa wonyamema afefofra eba no enye nhyira Dr. Nana Ekuya Moaboaten Ablekuma Central eno no nso ediaba se wode nchia ebre obi nemum wo ma ye nyina so ti nkwana afishiapa no nso wode amaye enemu a mo hye ye nyina afra no pa ebesi enumre ne edamase na Kasiebo ifri sompa 106.5 FM akra no efa ye headquarters e wokumase eye sompa 93.1 FM ayiko 100.9 Adamfopa Radio e wo Paris France takwa sompa ye 101.1 takwa de sompa ye 103.3 Tachima sompa ye 106.1 Sunyane sompa ye 98.9 Nkranza sompa ye 90.7 Doma sompa ye 101.3 Mankasim ye Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio wono ye sompa FM ye Facebook page no ye sompa 106.5 FM Accra will like page no no share and YouTube no so ye sompa FM live your website www.sompaonline.com Kamesh Urban Radio so
Kaneshi marketer womo apetim ye de sede modro Emma Lester Ghana Limited the ya sweet paste in the brush abedja so time heba mixture draw sa wono mu a etimi to malaria se just hot kinky 3 Ghana sedesepe promasido onga mama nsano boafo medima for heba center Dr. Tamoda so wo nyina eka ho ene de hot bite kasiboi esomo ene boxing day de emo de na ekoyie na bibia eye kama ye de asadan so ema 21st clinic ewo adwumapa a omoye ADWOA adasa ye ne de kasiboi esomo ene